achiame hene so de nsem bebre tudwa ebra basabasa ye no esi ye akiri na wiai ensem bia sa abanti ye fa akiri na yedi nkomo bi na community police won sansem ye sebre warmo so aba monte so kire se kwan ya Ghana bande warmo fa so se ye fa posifo ani ye twa warmo gya no ha adwene yi papa wo wura bia wo ye awenate ewo emramu na ukọ attorney general office so a wodi akotene ewo ho yie pa woni ye nuanom Sompa 98.9 din komo bia omede nsam no abeto yanimu awiai ye bedwasam ade amawo na sebejani de ma de hye wota no north about one person so Dr. Frida Prempe wono so to bia ma ne contractors a wono ye adwuma ewo ne person so ensa ten ye hwehwemu efa o man sikasam se o man no sikasam awia ebebomu wono Auditor General omede report bia babonte a echenkuri no sebejani de ma de hye wodoma east about one person so wono so akwa ye de ama ne person so na nemu de ko ye de abusua setie ni na yekọ Madagascar emani mu a opani bi efe ne se Raza Finsiada Drova ena o ye ne se ade bi asipa na ehadwen enam se ade asie no wodwene ho ba bia ya wonti ase awia nsam no bebre ka ho na wonhwe ye live for Facebook ana YouTube no so ayi adwuma ye kabom sa na kyerɛ adwuma no asia ne sababia awia ye adwuma no ana egusu ye de mamo taxi drivers truck drivers afuo ma adwuma mountain so babia na eya be herbal clinic awia yi eya kyade amede ma wo me se yare bia da se wonya nuru abe herbal clinic ya men kasa me yade ya na de mbekɔ wo mu tano so patrapa new site ho yare bia oboni sedwie na cloud internet they are the fastest internet in the world wasebra sa internet no wadaka muramu kura na bia yesiewu na ukase obusu apani se uhia internet wadaka muramu mu a omo de bewura ho de amawo omo no office omo nim de owo kan na unhwe FIDO back to school you know that deal a dampefe a paisan sanfu awia ye be kyerɛkyerɛ mu na ye de amawo kwabana kasini na afei akosia ejewa kwade boaten afei ensem no ne nkyeremu ankasa enie kana Ghana nam sini ya no gina wade ma de hye wo ya India mani mu no wode monyafo sampiyale wono so akasa trasa na monto ya kane mampanyero John Dramani Mahama wasase ya wotuo na woso so agene trasa enei nyame ya dom no sabatena ma Ghana banwa so sama mpanyini a wobehwa amade e friend say S Gracia watwamutin tonta de fro maimu no wose ya na monto pa na so yeka yeke no ebre na wiedru se Ghana nyina so agene de fa wosanse sa S Gracia na ho ahomete pa enji sa kane mampanyi so obetwamu a nene na wo twamu sai e wose nyina yetena se yesa hwemu mienu ekwan ya ban no betume dia faso se bia e wono mu anyame ya dom na wono mu fra akonya so wono mu mabiem kura no sa fore de nke betu atua de ama wonom na momo obi a obesa so betena akonya no so ni mprenu na mpransan de kaka ho de sa fore nyina nke ntwa wo mungu na ban no hwe sa sika no na wonfanya bibi na enano pa wade achia bia dwumadie so wa bra mahene yadubo achetena na dwamu a na yeso so adwene dia fa yera John Dramani Mahama na semu na wotwena wi odekoto dwa no eno ro asampiyale wono so dia semwe eto asisi Yama yetimi ka yedie se da isisi ade se be tia what is kraka ile bobisia sane de tia o muka bibia ye be bia ye ko bobisia nti wa ye dwuma ama ye tia o ka awo wa san normal no so ko ya man office ka ni agina yen san ko bobisia en san fa ma wo S Gracia she obi ti se a member of parliament every 4 years bia ye tia S Gracia na so ko elementals ko 16 times enye o na ye bibi e man na se de man but when we say it's a commercial enterprise rather than service enterprise. I think on a deep thought, no, it's trauma about what money na. So, for example, some fans say, "Oh, who saw that on radio station because of young night? Who saw that on watch power?" But some say, "Discussing the detail." And fear nice, teacher ni so one so chat here. What chat here? My young MPs, politicians. Teacher ni back chat here 42 years. For pension, send the man. I don't support send the pension support a year no fancy 300 cities a month. I just want to cross none so I am and no children and equality no. Some say because
it's and cash and obey you and over you with Joma, because the economy is going up this year. And that process require, and it doesn't call for equality and equity. You talk can be a million. That is why and yet my with your former president Neka. If you are no so back or a president, one crowd in your MPs, I'm on my champion. You can do that better than any other person. Public opinion and also the public is against a certain policy, and that doesn't matter whether we have a majority or not a majority in parliament. Okay, now also your friends a new parliament, not what drop the chamber. But young so we have parliament. Now we do budget. The giant of my one. Not almost to death of it. The cover this year. That's a better on a wood says a wood said, Chochofocho is a good that we be able to be a wood or better wood. Listen, and not say, I don't know what. That's the work of a parliamentarian. 4 years to that of a teacher, and I say, Nessa. Sabi batna ye na bi nsunti ye de na nkientwam ne nyina moye we ye kane Ghana nam senior no won dia mani mu ora sampi yale ena kasaye ya toa ensam no so ena no bebra na wo mahene ya wodubu ache na wote adwamu no komo bebre ana ekoso na eye bibi na no ada ye nuanom oyerepa 100.7 FM ho asem ya enam akwase de odikesu ya ensam no koye daja wo wiase fa na nyina ye kopiem ewo manhia efikesie mu no enurada na okọ asam no eso a wokobua asam wo no na ansa kwa no bebu asam na mpanifo bebre di ka kyerɛkyerɛ adwen eso adwen ni nsusu bebre di afa ho kyerɛ sɛ wɔyere pa 100.7 FM pa nanka wɔsam ye sei mo fa ha si ha ansa kwa na manhia fikesie mu motimi aduru hɔ na ɛno adabra na wɔkɔ asam no so no wɔde asɔfo ahodu akuku damabrempɔn ye wɔ man mu so nsafro mu a sɛ mo mra na gya mo masi enkoja sɛ de yakeka kɔ no de ya anya wa ne nkɔpa kyɛw de ya kyɛ sɛ asɛm pa ɛna ɛya to yɛn ne sa yɛn ti ɛna nɔpai wɔne nsɔrensɔren kabam ko yɛ wasantemantam ha sɛ mpanifo no mu bi eti nkɔmɔ na kyekyere ne ɛde masa ko yi ɛyɛ Reverend Douglas Frimpong na ɛbra na wɔde nsɛm to dwa na ɔkyerɛ sɛ wɔno deɛ ɛyɛ kɔkɔbɔ nyɛ sɛ bia wɔde ma wɔyere pafoɔ nko a sɛm twerɛfoɔ ahodoɔ yɛ wɔ Ghana ha sɛ no wɔbi wɔ akɔda tea wɔnya akɔgyina microphone akyi pɛ wɔse yɛnya no wiase nyina yɛre dea na wɔka asɛm anim deɛ wɔm ne deɛ anim nyinaa na wɔhaha nani wɔse ebi wɔ kwa no pɛ sɛ wɔgu obi anim aseɛ wɔbi bra a wabɔ na wɔpɛ sɛ wɔfa wɔfidi kɛseɛ no so na wogu nipa anim aseɛ bɛwie akyire no na akɔyɛ wɔ gyambom na hadwen bebree samtrɔfo tumi ekita wɔ mo no wɔbi wɔ hɔ no mu akyerɛ sɛ wɔse yɛnya no ɛnam sɛ wɔkasa yɛ tie no nti ɔbɛka asɛm akwanya nti deɛ ato wɔ yerepafoɔ no wɔbia da wɔbɔdwuma no wɔbia ɛmfanya adesuadeɛ sɛ bɛyɛ wɔkyena bi no bibi sɛ yi ɛnkɔtonia ɛkɔɛ no nso wɔn de afɛwgye de asɛm de kɔto aniwa ne sɛ asɛm odiko ɛkaeɛ no wanka ne yie yɛde so mmienu nso deɛ ethics no ɛyɛ ade a sɛ wohwɛ na obi ka asɛm bi a ɛnyɛ a ɛsɛ sɛ wo media no anaa presenter no woyi wo ho film wode disclaimer ba na wohwɛ na sɛ ɛkɔbɔne a ɛsɛ sɛ wodum onipa na ɔkasa no ne microphone no koraa sɛdeɛ ɛbɛyɛ asɛm a ɔka no nkɔ abɔnten ɛno na nkɛsɛ sɛ producer no ne presenter no dwuma na nkɛsɛ sɛ wɔdi no ɔwom sɛ ɔbɔ odike kɔkɔ ɛka kyerɛ sɛ nsɛm a ɔkeka no deɛ ɛnyɛ nsɛm a ɛsɛ sɛ ɔka deɛ but ɛsɛ ka odum ne phone no koraa na ka asɛm de n'asɛm kɔ ɛhɔ no ɛna ɛm sɛ ɛntumi ama ɛno nti ɛkɔfa saa oyɛ ne no ɛde baeɛ nti ɛm sɛ yɛkɔdu manhyia no yɛde dibem ɛde kɔma kɔkɔɔ so saa berɛ na ɛm sɛ fantema ɛna na ɔte adwam ɔni hɔ no nti fiku ahodoɔ no nyinaa de wɔn ano to wɔn ɔyɛpafoɔ no sɛ asɔfoɔ mpanyimfoɔ a yɛakɔpie ɛwɔ hɔ no wɔn bu yɛ papaapa ama nsɛm a pɛ so wɔn ka no nyinaa no ɛma wɔn ntumi nka ɛfiri sɛ wɔn ne yɛbɔ mpaeɛ ma wɔn yɛtu wɔn fo ɛwɔ asafo ma ɛne ade nti wɔn nyinaa kasa sɛ afotuo mmom ɛna wɔn de ma ɔyɛrepa ɛfam ne mpanyimfoɔ no nti yɛn nso yɛne ɔyɛrepafoɔ no nso kasae kɔkɔɔ mpaa kyɛe ansa na ne wɔn kɔ ahyia deɛm sɛ deɛ ɛkɔsi yɛ nyinaa ne sɛ fiku ahodoɔ no nyinaa ɛkasae nifa benkum baabi a obiɔ nyinaa kasae ɛtu ɔyɛrepafoɔ no ɛnyɛ wɔn nko bara ɔtu media nyinaa fo wɔn de Ghana history ne ade nyinaa bɛto sɛ nneɛma sɛdeɛ nneɛma si kɔ no ebinom hyɛ da koraa media no bi hyɛ da agyi sika na wɔn akasa tia obi asɛ obi asɛbe
wabo brase de poto ansana ni pano obebechi a wonder rejoin that then obebechi abebechi we said to say that one say the party it one feel say bibi o hona say you know one na wo kuma say ha ti na kele say wo mi say kala say asema wo kan e wo mi say abai na the concessions e be di pa o ye galapse no intino say onipa no ba o man no mu ana say baby a wo no be to galapse a o mo e ho ebi wo kran so a o he kura te no fe no anipa ne pa no ba if you say ekwan bi eni wa o he no bitumi afa nipa kokochi no wo wi lo mu ko say o de neba because Ghana mra no makwansa o bi na so bi ye na nya what the sort of no ye mra no a ahemfo sa no ya chiche ne kakra wo mu say wo wotumi e wa nsase a wo de da no but the this akra wo ho a ehia say ata media no ba so so na wo be din kita ho wo wi asim no mu yie no dictator wo wi mu yie ansana wo de papa o de aba na mo mu betra ho na be kasa na asante mai ni papa ko pe o ti wo ko so openso no wansam ka enye ogira ho mesanti nyina enti won chichi mu kudu se Ghana history ne politics na sante foju media wo adi wo omemu edos yeah Reverend Douglas Frempong asante mantamu sorry kabom ko no ono ne titrani edema wo mo afempe mienu ni mu John bosomenu mu ana Ghana oman ya posifo ya dwene eya sasane baye betimi atu bonefosam ase oman Ghana mu no wo mo dane won mo sana de afre se community police unit won mo twimi apaw bi e wo mayi mu na edidi mu a ema wo mne temamufuo eba ba ye fanye papa ya na nyagoro ema kakran benya maburu bia na won wo nkronkura hodro mu brono miaya hodro mo mbeka o ma Ghana posifo ho a na wo mu no mu nyina daboa sempo bonefo sembi kwaso okro bi anam se ye wo kro no anam sifo bia wo mu o ma Ghana posifo no munti no na won mu tumi boa madane da nyina bonefo sem yetimi to ase eye community police no na didi mu amannei adehye bia omdo mo kodom community police na ba monte so kire se ha dwene ne akeka ko no wo manka so mu tiri wo ebeyi o mayi bone se won matumi akwantatia kakra wo mu ni mposi adwuma na ni so kakra na so duru mre se ye fa posifo a na ye yi wo mayi pamu adane ye tikode ama wo mu no de nyade o betena se aye nhwehama sade na koso na msa ya so ntiri wo mu koto asere o ma Ghana bambofo se de duru ne de wo mu nya bibi mfanfa sade no ho ena no pa wade achia bia dwumade suo wo man ne ye odubo ache ne adehye bia community police wo so de hu dwuma bi ekasai mama yentie won moyi 2017-2018 na me amene o kasa me ba community police no ni anum bebre anso so ewu mu a emodi kakra de ye adwuma ni bi na ne ma ba ko ni bi ekoso ewo youth employment agency na anate under community police na e che ya adwene kakra bi anese for 5 years here we ba mu no employment recruit here yeah about 15,000 omo jeja kakra ni omo omo wo na ma adwuma kakra ni ye on the line of duty no free no they just are disabled throughout the rest of their life you know we ain't not so crime yeah more than 10,000 and you we recruit you know 24 na enkai contract no so there na so 24 me ati ase say to be ya adwuma ni year cost of say yeah adwuma no omo be enlist through the various security services you know I what o mine no na amaye so so yet na daily bread na yan so yet ni meet the standard of living no until 2 years no first 2 years no aso 2020 na the social media say as the time no aso you kofi asagra pa it's a key effect nti a train ni pa ko ni bi nkomo na mpanifo ya don no musa wini emaye nti mu wini emaye no na say BCA ya na say roti ni o community police ni feshia no on chae kran we cha for good years na bra pani we say pese to unemployment rate ase e Ghana community police ya cha 4 years ya change bra pani yemfie no so kwa na ekwa animu nti adan na yempanifo entimi nye bibi to the extent say ya ye wo mu na ye bi nyam dia fi ye mother institution ya Ghana police service wo omutini anchane ye into the various security services na ye wo na da bia na nkofo ekwa ye ho ko service ni no oba yanka ha ye ni baba ni yanka ha ye ni a obi o community police mu se fia a wo yi ni yam no ye na je se wo si adwuma no police ni o pass out last 2 years last year this year no
onima juma so community police onima juma answer no adia odi be differentiate ya uniform na raffle a obe handle na eno no say nkan pani for so mo boy so yen ko service mu a enka enadodo sen anye be kwa kodi e depo a ye de kwa ko siasa nyoma kakrai aka ho na nka artist campa o man no e de do ye enlistment be bia o me de ye na be so ko na nka sika so akoso. I was your for way a community police. Adishia be a one more choir, bitches and fear 9 and fear me no fear me and so will be uncle fear the choir. And I want most to say a Brenner Druso says Ghana Police Service, one more fudge me for. I was your four women to become home. Now, our 70 year man or so. Nene Panipaya, Bano Magana, a bamboo more binimu, or Yamuyan Sabuaqua. You are 50 aggression, a quack didn't commodity upon your besides so. Asami pa, young say. You are more home, Sompa Sunye. Sompa FM for Medimoso, Namun Namo to say. Radia drum, Yahoya now swear. Media chair, papa. Yeah, that's what you so. Yeah, that's see. When you were down, my friend, we are your boko. Asamba Quababa Dapono so. I this year, one more community police in one more just a dream Ghana Police Service. One more friend, my phone as your child one more ja. A drew Brebia near child one more ja. And to one more dear woman. A brother do this one musunya such a funnel. Now musuya pussy for. And you be as some way. Wouldn't bump Bomusano. What Jenny say, send you from Fasho. With the matter de Mamincha, Sompa FM. Motivo Evia, Nanny Addition. A fan of community police. Now, a fan of the regular police. And so, like a cry again. The fan say, you can't regular police. Regular police, no, almost SHS, any degree, and almost for regular police. Now, Obano, a community police. Ebia na JHS nanso community police for no omu training na omu nya no no so enso no dem any regular police training omu nya no time webra enti mi wogidie se community police for ka say ye fa police for a yen fra omu bi nka ho a esese omu sanya ntetie foforo ka ho na ai police for sa pe won akira kwan ye doso ye since say community police ye fan say community police dey be ye mount tie be ye bosumi ana bosumi ni na watwe mienu a na ye ja wo say brabonten eno de enye no na ye betimi agina so na ya fa police ana security enti security ye ka security no e ho na ye safety enna wo e ho na ye ka ne say security no eye ade a wo hwe nipa any properties ubo nipa ho ban no wasa hwe se ejapade so nkosai enti mesre se no kwasemini no de ye gina so sa enye ye na mom omumu binum so ho a ye betimi ato aso ama won tete na won to etinya ba ye the regular police one mo bi a wo kasa ye betimi ato aso ama won tete no na ekwa ba so na ye ba fa no sanse ene ye kasa bi mo kire se won makọ ne mfie 9 mfie 9 de minim sa anya hwe kura no wo behunu nuoma ba ko mienu bi a fa no posi adwuma no ho a o ma ne ntete kakra bi obetumi akọ saafo no wo woni se ne kire ya sanki etumi ama won mo sa ntete no a anko won betumi agire mu ana perfect ntete ye me being as a security analyst or security expert na me yem ho and can you say, Omunji recommendation from the various police stations on Koya Jumano. Omunji recommendation and free homra. Omudi Ekanwa. Na Yakisho Machi, with the help of the BNI National Security, they say recommendation to Omunji free. Omunji station officer, and no district commander no by a genuine. You bet me a 2 hours to see any form police and come from so the anyhow. Nazanka, when a crab boy, mine bebre meboa. A best of one mine sika, a bed boy mine bebre. Na send your mecano, and yeah, one and a be qualify say, as I say, ye more mobile rat,
regular security no enye won na na obe qualify ayera abuaya hakakra o na bi mo kasa kire se wo bu on mo mfie miensa na wo koye na wie kire no wo ba ba tena fia sa ba ya de so de ababa to wo man ne so efa ba bi wo hu no ma ga na ya posifo no ekwan ya wo no fa so mu di wo mu djuma nkakra wonyi ne sasafo no a wo so ye makwa mo ba tena fie na ha wo man no wo kwan bi so sa fa ne so obi betumi akọ fie na wa kira posifo kwan wo fa so mu di wo mu djuma mo wo tena bi abedi wo man ne nya bedasi bebe na nyami kamen na ne say ọman no amanwo no ni ọman no anase aban ọte akonwa so no esese ye board na baso wo mra security fo enya animdie security fo mpanifo wo ọman ni munya animdie se mbebu ni doso ya mpe bibi amọ anya e de ọha beba enti na hu se security fo aye ka ọmọ asem ye community police no eba ya twi mbebu ni bi ana meka ne sa ban ni twi mbebu ni bi ntentem se ne be ya mbebu ni ntena fie ne nkofa hawoma enu so na ban ni san gina so osan twi napko o so man bia se mbebu no doso na woni bibi ya e de how de bro man no e di sonson so bo ne de bro man no e ni ntina meka se aban o ti so yemmo na baso se o twi mbebu ni ntem na ope bibi di hye wonsa na enu so nkire se won a wokọ community police no won na na qualify say wotumi be regular police there be no so nkire say so mo betena fie a hwe napko mo be kaya aban ni fa napko fo no 100,000 and no fa mu 50,000 a mo ye adwuma sisi yi ebi mpo wa kira eno so aban no asan fa mo aka ho a wa ye mu regular a wo institutions a wo nyina wom enti sa na community police fo yi bi omo qualify no omo so to forms and almost what you call room security nankasa regular police. Intimidity yes, entity omunya, and in fear nine fear sanctity omunya de ankaye. Then so no munya no me qualify because a dear obikura koma na JHS a cranono na a dear a tronia can kind crown a bay din kakra. Inti Wadaroma, yaka police and I yaka security. One yama be bra, yes. Mr. Ebinum qualify. Yaki Yabu Asua, you bet me a Yabima, or met me a Jumana ye. Yatu and Boasia, I bet me a Bimua, or bet me a Jumana Manaye. None ever was no Bernard Daji. Yamisha Mubebre. Me on Shrown so. I was your friend and the Bonkum way. I a panipaya, banner bamboo, more being moo, and a net watcher and summoner. Wora fifi agri e shon community police hwasem ene ne kodi nkomo yi ususan ke emfa wo mo sane wo kan die sena wo ye bintika ke emfa wo kan ye kwakwa me nkroma suapon no emu ena kakra ni ana ye de be se mo se de ekoso kwa me nkroma suapon no nyina ene se adesuafo no atwa wo ho ya omode agam so ne scientist bia wo kai a na ye nso ye kai wo kakra se ya de ho dance de nyina ato Facebook no so ntimo amugina Facebook no so no ya ma mo akwaba ne ya ka ho asem no ene da ho no ya de to so a munya bi ahwe no se de ekoso kwa me nkroma suapon no basabasa ye ekoso enam so ma ya yire bambom wo ho no nyina no empanifo enam kasamafo yewura bekwen so e de babonti kirekire mu se ade bia ya ebekoso osuku no mu ono se sei no de o matwentwen so boko sebe ya de esi ye no ebi entimi ensibium se bi abato bi ene bekoso wo ho anasa ade bia bekoso a adesuafo no ano beko benkromu empo na abato bi kwa no mkoto anasa bia se ye kosi jama ye bibi ewo suku no mu ho se ye suku na mambra anasa amane bi anana wotwe dadie bi mpo ne mpempi no ya na etadi wo suku no mu a saa ne ma nyina ye nhyiamu basa no yayi ade afiri ho asam to fa bomu nyina eno no nanso de asa ba no asa de na asa atwa no ho asa ba besi na chi ya yewura Dr. Bekwen asa de asam bia ba na asam no ne nyina no kyerkyere mu se de di kan etwagu ye no adesuafo no so esa hu asam no asam foforo kra na adesuafo no ya ewo suku mu honom no wo mo wo enkabom aku
na no ana omo chese da bi sade ne mazika kɔ no ha dwe pa na ansa kra na ye bedi kan atie adesuafo no de no yenko ye tikakra na yenko tie Dr. Bekwen nsɛm bi a wade atu dwa ɛfa na anu ada de si osuapon no mu ɛne nsesaya na wode gu akwa mu sɛ ya de yehunu no mpani sɛ de wahunu no ya na wontan hu mpre no ebi nsanse biom no yentie mra. It is suspended indefinitely. Indefinitely, no. Yeah, me sure say baby. But minia, mami bisao. University yeah, o bobo nyina. Omunya ye friends socialization. Na anye bia what is say People's University for ISRDN. Omoko konto kwa dia bo eni sikan ekokonto ba. Na Legon ye bi no ne papa mu ano no. Sa na mu pe no. Mu media for no. Any Ghana for San Yepeno. Say school for nkus now because of how we can see on fast can kuntokwa. No mun ku omo no mun prepra. Enye sa na obi a hwe. Enti bibia say sa akwenya na ye de man school for say omo fanye socialization na say omo be prepra omo ho dia and the mpenyifo say dey bi ya twa sai. Say enfo obi an court. One e di na court. Oh, and that say no the criminal case. And na say unim say why we journalist see o threaten obi a o catch obi so be kuna police betumi acho na me boa it is o ko threaten obi so be kuna police betumi acho say o cause distraction to properties police betumi acho it criminal offense say legon for na ma fa mu ho adi a different matter we dey say nye kien yes for na e do kokko police Ghana police for na mo investigation na mo do ma kokko nti ye boni bia de bia me cancer assembly me say awu for no ye ntu ye nkola for oko school oko university asebi university no enye be bia ye to kontokwa enye military friends war zone ana me boa wo de bia hwe insem papa p na cost work university na no ye nkrofo ye law students you call law debate international law debate or Cairo Egypt omuko wini very prestigious award ni nyina yintumi nka ho asem esa say ebi no de sikan any abo ekontokwa na nyano ye hwehwe wo yes na say university ni din KUST say amene wo kasam ye the number 1 center for quality education the whole of us na de bia mo sori a say KUST for the sikan ni abo ekontokwa wan kasa ete wo abusia ma yankwa homa no so na ye ne yewura Dr. Norris Bekwen wono ne ahyame he de ma kwame nkoma suapon no enya ne ntie se omode nsakraye bi aba efa de edi ka ba ye no ho na ye ntie asem na se ye fra bi se wono ne ahyame he ne de ye ntimi enkote ne baabi age se wono na no na ye tifiri Dr. Sompa so ne nyame asum duen kan I meje mo so and it's saying Dr. nyame adum na won so boko dia esi yedi kan ba ye na mo dia no disem ba bonte se school no ni ye yom ntene man ketenkete bi wo ho a ya mugiri se bia na asan de wusie aba bia mu no ntino ene bi wo ho no mu a matwentwen so kura ya munnim bre a saa de no besa aba bia mu no mo san dan mu hu bia mu ana Debbie ye jira ba bia ye jira na JCI election ni de ye twam mpanyifo atwam kura the aye can say share unim from 2018 abesi ne ye affiliated student be at winning hall first year for kwan e bi kakra bi kra enya kwan the traditional halls of residence enti say after that at the end of the year na e was utumi ukọ na ukọ hostel na ba ne say na obi a wo hostel for 3 years I went to affiliation fee we tia dues bi ama hall no wa ba be jira we say oba be contest for election to be a GTR executive at the end of the hall. In Pennyfon Chemuye, the air can say Bibia, you first year for no more hall now, and on bed 1 penny for now, or my managing hall. Sunny a patch. It is a no, not the yet, and Tessa, yes, sir. There be the Amotian and Tissa. Share my mention. Say, Ebinomo can say, ye per se account Moshe. Na yempesa mo be place leadership group oko your friend is colleges now your college president your faculty president your departmental your friends leaders and your class reps oba sorry nkuku no krampo a omo executives oba SRC yen scrap SRC executive oko grassaka omo representation what did I make an say Enti adenti na JC and Kwan just some few 1 or 2 halls and 3
is a 5-6 horse, nipa omo mu kro mu 5%. Enti I was said there be a police for Bejina University hall, now security for Bejina University hall. Weekend be an amount for there be in Pennyfo say ya bre or one I in Diagro de Biano, there was a charity car. Na Doctor Obi Busa say enya pressure bi na ebia eba mo so de and if say asamu a ye di kan wo di nkomo no a wote ma ye pese wadawro ma just 30 seconds wo de empacho tie sa asemu ma wadawro ma why it is suspended indefinitely. Doc Mbacha what we kasa no. Hello doctor. Say asem na asem ko na ye kana na ye kanu. Say yes executive election there. It's cancelled, abolished. It's abolished. University council say o abolition completely. Enti baby a yegyina na yegyina. Ite pressure bia na eba mo so sade nipa bi mu ensusu yesitie na se bia pressure bi na eba mo so nti na bia. Onyama membisa o. Say wo oba e wo KNUST. Na ebia nipa kakra bi weekend bia na omukita sekan omukita prince aba na omuchesi oba na kebe ya ode. Esa say hall because of hall moral ni sa na maniti. Mo mbreye ye nyina ya bre. Mo ma ye nya asumdwe wo university na ade the botaiti a yesi university no ye emphasize botani nyeduma. Doctor we da say Dr. Norris Bekwe na kasa de makwa menkroma suapono na adesuafo no bi nso so omo kire se omo wo nanka ye hwese bi anka ye benya adesuafo no ne kakra fi se omo kire se school no de ye school nti omo nso so no to de bi nso omo nso wo kwan se wo se ne man kete bi wo ho no mo a omo metimi ne nyina na ye kwa menkroma suapono pani a wote ensamu kakra ede ma ye ye kasa mafo de ma kwa menkroma suapono Dr. Norris Bekwe ye kwansan foforo mu na amra sojani ye ogina ode ma adehia e wato no north about one person so ye Dr. Frida Prempe na sesia no wa kire se ne amon samo contractors a won wo ye dua ya won kwanta e kwantempo no de won nam so no nyame anim ni ne wura ho pa bese mfie mienu nie ya won mo je contract ne bepem ne kokwa sa adwuma akwadworo ne ani ha na aka won mu a wontumi hu ade kode potia nam so nti ama adwuma no wo mo twentwa wo mo na ase wo so my gan ye su ne ban bi aduruma bi ane ewo mu se wo bi nam no onyanya adwuma nya yi a ene ye so otia so da mu anie emfie mienu no da so te ho da bi obekwa asore akobo nyame mpaye wo nyanya adwuma ne wie pe na kokwa sa ni ha ne akwadworo na aka no bi ne de ene contractors na hyase a won mo ye no eno no wo kire se wo koto srada so mo hwe na adwuma no mo nya wo mo fanto ne mfa ma foforo no mo so ni ho adwuma kwan ne ma contractor ne de na kenso to kra ntimi fa so nti edu ba bia o se etimi endure some sacrifice bra na enya fa da kwan ne ma contractor ne de na kenso to kra ntimi fa so na kwan ne nya kra se nyame adom ye de ma contractor wa ba so wa ye drains ni nyina wa ye culvert ni nyina aka se nyensuo kra na ato no wa delay kra no wa to aso no wa ma break am wa nka je ni se assign aba back to the prayer se so sabetwa so ansan wa say so ama na dwuma no kra koye training it will this as much as said inconvenience kakraba no set e bia de bewie ma akoto aba it mesre busuafo wo beji o mo tie bi sa gbe eno bo mo mani bia amfa cho pese na say e dwuma ne contractor said e beye fa wo beja road minister and I say road ministry and I say highways and feeder roads kra mo ma capture say wo kwan we ni e beye mpo eno ye one step and so ya capture we processes abefam ansa na ya sign contract na ma no kra another issue it's a wafa sa kwan mu nyina ya capture e dey ma contractor abasa je say 50% kra ko it dey aka ni say contractor ne be mobilize sika ya ba be mi no ka say ye adwuna se atonso governor so kwan so aka ho contractor utility also so e wo so sesi a enye say wo hwe a tano not mesri de nyame ni rekra ni mi aban ba in terms of roads there oni ye di ni ye akasa contractors no ebetu ana mo no ba be bi adwuma na ye di ahye wo I was your for way Mraso Johnny Ojina Ode Mama for what on north about one person so Dr. Frida Prempe. Yeah, kwa ye nuanom Sompa 98.9 ho na omne lawyer tua yeboa adi enkomo na okọ attorney general office ono mu a kwadu bon sensem nyina no ono na ehweso ana wonu ye nuanom adi enkomo sa omanfo be kai na o mahye no so a osana abosu na frase no mu kura
ana abrantie bi wonya mfinsia aduonu nwotwe e fe ne se Richard Apia ya na owo sunwane abesimu ye boso pe na obiye mu ahye se wiem na di asem pe ni abrantie eye agwanwasem pa wo beka ya eja na ne demo fridge na esi ho ye ko bi fridge ne so a na nipa ti nipa ho akwa na gumu a ebe ye yo wo maimu ye tese ho nsem no ebe ye deja asem no ye ba na aka ho bi ama Deputy Attorney General Lawyer Alfatua Yeboa wodi atodwa atrese se bia obi sonda ye se abrantie ye fe se Richard Apia ye wonya mfinsia aduonu nwotwe no se bia abrantie no obepie ama mframa be fa no moto mu dia ene nipa no wo sonda ye nti won san so bie mu anase bia nipa no komede no na won pa aduane bi ni efri se sade embra ehun nsam esitie no etobere bia agesa wo ma bambofo no kwan ama mutimi ha o mani chia o maso tie asem no edo mo hene kofam kakra yes come over no mu tie asem boa nsam nyina no nti ne sa no se ye frɛ na de wo bagina da kamu a kwadu a ye de bobo no na emu ayedu na kwadu no asisi so ye ntie lawyer tua na mo kroma na sa asem no siye Sompa FM na moja moedu se ba so beka moja egu a ye wa dwen se waka moja waka egu no ho ento se wo ye se amafoka se wo ye nko ade a emra ma ho ento abrante no na asem no e won kan emra police for your hwemu kakra ewie no omo de fa no e ba da Attorney General's office na ages of before se be advice no ye hwemu nyina wie something to be team bisa questions say bia ye gisa ha no e so ye small investigations bi wo se be say dey ya cross all the line se be na say start ya ye timi ka se bia ade bi etichema nti omo de ba ye so no Attorney General ye review do ye ka se fine please for your small investigation on some aspect which I cannot disclose here ya ye hwe say omo ye sa de ni wie a ye be committee proceedings and the first one ye do wie a Majidi say be high court and I can my for at say high court the vacation October high court be start adwuma once after October no be say ya say ye di asem na denti a meda case ya na eche ni say because nipa moja mu edu FM obi kum obi no na nya de ketwa obi kum nipa wie nso a obi obi so kum no ahia na kum nipa no because emra mu no once be take obi kum nipa no e so say nipa no o sheda eni kum no o na adwen pop nipa no obi tin kum nipa na so be hwe no na sa intentions or the community na eni ho bitin example obi ada for that so there sorry obi or sorry of fast kan ya would say it's like that time na adwen kran ye den ya de adwuma obi so kran so no etimi community out of extreme provocation and also no mra because say nam sa de nti no this a bas obi community na semba na say hwe say make sure say ya investigation papa say be ya nipa no ye di na asenu ye ka say emu an kumfo a ono so no ye ka se bia ya nye ne mayi ti abesimu de no abrante de say ourselves amanfo enya abotre kakra emra sa na te e sha ase a eko we Deputy Attorney General Lawyer Alfatua Yeboa won ye nuanom Sompa 98.9 and twetwe sa nkomo yi Onmonya for Paul Chumbema mrasebedwane a wagina wode mama for doma East about tempeso so na waye ne nyame somu adwuma pa wose ria simse nyame boa ma wonsa ka bia na wonso atene wonsa na wa chama ni pebibre bia yo hiamwa ebi ne waye meka se wode nioma hodro bia enia no akwacha omanfo wo mode omonsa enwene nioma ye nsa nyuma hodro bi ewo ne peso so a we ne ya na motuo kase ya wo kire se nyade beso ho a wo bekoso aye no de hyene manfo no animonyam. One of the reasons CIA is about how you empower the people of Brahmani. For you to now about pra. Now man for beka actually say yenye ya point no, yenye ya school dan no, yenye ya hospitals this anu menya. But so yenye ya you know one we are. Na we we this apa. To be move on. So you say we see school dan, you say we see hospital now you acquaint you know. You there no need. I was your for for Paul Chumbema and your quotian and watching no. Woman for be a 1 million yasa ye, and your mouth dry your rail watch ye being so akasai. Minya zinc na minya na so mini sem wa bebo wa me say be mama dwuma na akoso ma dwuma no be from me ya hairdresser me da ona bo Paul so ase me da na ase pa ne adwempa onya fa ye ho nya me shi me hairdressing afidie nya ne ya di eti tu ho ko yeti do be bo me pa ma dwuma no so ati ma akoso ti me da wa si bebi ba ma nya machine ya ba tina so ahohuru yetim machine no mani papa esanse nya adwuma che nso menya nya scan tobi ne amensa aka no osombo pa
nenda onabo poluchima belima asi bebre wane awa ya ma menya minshira no no nto no da na si bebre me yitire menya stabilizer ase no mode machines shishim uyo bitikora wie ena rations woman ya tebia woni tima o program no dishima ebitima ma ya de na woni nyina afiri ona man piso no ma ya afiri na mesre ya me mpaibo manes for Ghana this year be a one more doma is tabaton so na ye report chumbema na nioma hodro kwache one musaka bi ne yete one man kano akokra mafia series ne yakan for dia mawo nyame ya domo memenda edi anum yi won pese obofra no wo bepia kwonten so wode na hokwa akodo kuo bi a wo ne nye ho a edru memenda bia no a enme no nwotwe no aka no asi TV ho sompa Manansha akokra mafia ebeboa ne papa adehia obenya firi mu nya asem ketwa we wayo si wom akebeneza kwakumanu konfo kolege ane dodo no a ene wom na enam ne fa yenti nyame yadom a wo kwada bi ese twa repeat awia no mienu ere kopem no mienu mpam so wono maso asene 21st clinic the sciatica expert ye ya de bay fa ko no hwentu asem fama wate wo to asentene de waye nchene kra no ajerem abe ha ba clinic nsu ne doctor be say ebusua woni akire wo so bra wode nu bra ne ha maya na beke ka bomuo na wode asaw yade extra comfort limited wo beda no wada hate wo akire bra mu ni nyina ba bekọ ama ho ato medimafo aba center bedi wasema ama ho ato se duru de den a nyankopa adom so e beke kensa bom ni abom paye ama edimafo na gye nso odi for Samuel Power Ministry and Counseling Center wose brawate abusua wobu on ma kwantuo mu asem atweno akọ akire adwuma mu nsem aye oso dadwene fakọ na wo mo so mpaye wono nya counsel no ankasa 11 munyina mo ntena se ni nkomo na kwankire bu on ma won fa no mo wo so beso asene bi na fra homayi 0249 942842 0249 942842 abusua ya home so aba ya ba yaba kwa chachofo nkabo muku ahodro bi won ma hyase kasa na de nsem eno de tudwa Sesia Ghana hadie open internet papa eye smooth eye fast bemo ye dia we bia with speed dia eye Cloud Ghana internet and phone ne baby a wo share say a new site and a rural area Cloud Ghana chow internet ni tuma said demo any entertain ko na ni speed ne so de wo ne saso da say jumem efie anabe bia wo here internet bia de and no ane Cloud Ghana internet Cloud Ghana nkwana Ghana ha o provide internet connectivity a entwitwi ni Chancy, a dem say smooth. The Audi ABR, a content term so the mouth. Say Wi-Fi and now hotspot deployment, CCTV camera installation, IPVT installation, net surveillance, digital security locks, and a web hosting there. Cloud Ghana internet service in Kwana and you simple. When you how beer, you provided 24-hour support. Demand open a chakwanya top high opposite Love FM. Yene Kwama Rural Bank never die bakum 0202 699 110. And now 0244601933. Cloud Ghana Internet. The future can't wait. Hey, na fido loans say simple sir. Won so dia beto wallet mu. Just 15 minutes pound. Dem mini or ton drinks for traffic mu so dia beto mu. 15 minutes pe we bia dia beto mu. We adwade ne we ye hwan ye. We per small loan wa. De wo hia ne wo Android phone. Wo valid ID card. Na dial *711*999#. Na phone code download Fido app. Every Google Play Store. Fido ni ye FIDO. Brie na apply for the loan. Wo first time wo ma 200 Ghana cedis na se wo tua wi a. Next time pagem kosoro wo makosi 2000 Ghana cedis eye 24/7 debia ampo unkosa lai wo bank bia unhia collateral unhia guarantor sapepepe de unhia ne so wa dial *711*999# na do akọ download Fido app no apply for loan. Fido loan l'argent est prêt. As you saying the money is ready. Sompa komo
Ebo Abusiafo Monimi nyina bɛyɛ adwen sɛ ɛnyɛ nipa nyina na sasɛm ha wɔ mu a wɔn wa kokuduro bɛtena radio so bɛka wɔn ma sɛ nanso asɛm no sɛ yɛn saka de a abadwafo ne arefo tiefo yɛde anim die bi sesa adwene na obi nso ho atɔ no sompa nkɔmɔ yɛse awadeɛ bie ni wɔ asɛyɛ Bible sɛ na ɔbɛrima ne hu ɔbaa no wɔse a me honam nie na me dompa mu dompani sɛ te saa de a adan ne ɛware wie a na yɛsi akyire ɔbaa ne wiem bɛrima ne wiem deɛ frɛ ne sɛ cheating no yɛbɛhwɛ deɛ de ba Bible sɛ ɔbɛrima bɛgya ne gya hɔ ɔde ho ba akɔfam ne yere na ɔma yɛ honam koro na afei aden ɛne ɛwade wie a ɔbɛyɛ agyapade a ne ku nim bɛrima ɛyɛ agyapade a ne yere nim awadeɛ mu kwaseabuo ne nyinaa yɛbɛhwɛ sompa nkɔm yɛdeɛ yɛse asɛm biaa fa brɛ yɛn yɛne yɛtiefoɔ ne abadwafoɔ no bɛdi ama wo enti hyia me ɔhene ni ama krankye adazoa sɔfomaame premaini ɛwɔ sompa 93.1 FM efiada wei anwummerɛ nɔnan kɔpem anwummerɛ nɔnsia yɛne yɛne ntini ne akokoro bɛtɛ yɛ a ɔmenim awade sɛm yɛbɛkyerɛkyerɛw na wawadeɛ no ɛbɛyɛ yi sompa nkɔmmɔ yɛse awadeɛ bie ni hɔ a asɛeɛ na wawadeɛ bɛsɛe a ɛgyina wo so abusua ɛda ɔse ma wa akwaba na yɛkɔ nsɛm foforɔ mu a ne yɛba wura mu ɛwɔ sikasɛm mu kakra Auditor General ɛde nsɛmfoa bi aba abɔnten so na nyinaa no ɛyɛ sikasɛm mu na wɔn sɛ Auditor General deɛ sɛ wɔka no ho a na kyerɛ sɛ ɔbɔ wura mu a enwumakuo ahodoɔ bi mu ɔbɔ wura mu na wahwehwɛ mu ahwiehwie mu atietie pampan ɛfa sikasɛm yɛ a ɛkɔ so ɛwɔ ho na wɔde abɛto dwa yɛ akyerɛ sɛ ne nkontabuo mu no wɔde aba abɔnten ɛkyerɛ sɛ ɛnyɛ ɛnɛ nko adeɛ no kora mpo na ɛba abɔnten soɔ na 2021 yi kora yɛba bɛduru ha sei no na wɔde kan yɛ bi 2017 2018 19 and 20 na 2017 deɛ no na kyerɛ sɛ sikasɛm yɛ ɛnsisi soɔ ɛwɔ ban adwumakuo ahodoɔ mu no ɛno na 2017 no ɛyɛ 12 billion Ghana cedis 2018 no deɛ na ɛnsisi soɔ wɔ sikasɛm hɛda nte asɛ zalo no asɛ esua asɛ bia bɛka ho asɛ obi na hɛda atwerɛ asɛ obi di saa nneɛma wɔ sikasɛm wɔ no na ɛno nso ɛyɛ 3 billion 2019 nso so no na ɛyɛ 5.4 billion Ghana cedis ɛna 2020 no nso yɛ 12.8 billion na 2021 deɛ na wɔde aba no ɛyɛ 17.4 billion ne nyinaa no yɛ sikasɛm a yɛ a ɛnsisi so ɛwɔ enwumakuo ahodoɔ mu na enwumakuo maako ɔha ɛne baako na wɔgyina wɔn so a wɔde saa nhwehwɛmu no ɛba abɔnten soɔ wɔde tagye no akrataa no mu no ana wɔde abɛto dwa ɛkyerɛ sɛ baabi a wosusu sɛ anaasɛ wɔhunu sɛ ɛmma sikasɛm no nhyɛ da ɛnsisi so yie paa no ɛyɛ netco hɔnom ɛno akyi Volta River Authority nti mpanimfoɔ hwɛ a na kyerɛ sɛ hɔnom no biribi anhyɛ da ankɔ so yie ɛwɔ hɔnom na akɔyɛ sikasɛm emu nkontabuo ne adeɛ sɛdeɛ wɔn si ɛkyerɛ no ɛwɔ sɛ yɛdi nkɔmmɔ yie na yɛte aseɛ yie paa ne saa yɛ nti yɛne wɔ wura a yɛyɛfɛ ne sɛ Isaka Amonkote panin waben ɛwɔ nkraseɛ mamuo na afei so ho mpuntu ho nsɛm soɔ na awia yi ɔmfa yɛn kɔ school kakra ɔpanin Isaka nyame asomdwe nka wɔ Sompa FM so nie ozo bi nka papa mesrɛ me busa wapom bɔkɔɔ deɛ ɛyɛ ozo nyanso hye bi ni bibi ɛde kam dia ne tese ɛyɛ ana pɛ me cha santema nyina asantema so nkyɛw so na sɛ nyame wɔne yɛ di ne yie paa ɔne yɛ di ne yie papa wadawro ma asɛm bi sɛ ne wa na ya na yɛdwan to awɔ na wode kɔ school kakra sɛ wotie deɛ Auditor General ɛde aba abɔnten fa nkontabuo ɛne sikasɛm a ɛhyɛ da nsisi so aban nnwumakuo ma ɔde aba abɔnten no a latest one a ɛyɛ 17.4 billion Ghana cedis no papa wadawro ma wo na wonim di wɔ nkontabuo mu sikasɛm mu ne a amamuo mpuntuo mu ne adeɛ asɛm yi pa yɛsɔ mu a ne yɛsɔ mu sɛ yɛka ne sɛn the woman is mpempi no mpanyinfo ahyehyɛ nneɛma bi ana philosophers ahwɛ nneɛma mu ɛka sɛ ɛnam bɛporɔ a na ɛfiri ne tirim amambuo no a yɛbuo no nhyehyɛeɛ no ɛwɔ ho no sɛ yɛsikasɛm a yɛde ma ministries department and agencies no atrakyefoɔ ɛwɔ hɔ ɛne ministers ɛda no ɔmo hyehyɛ ne nyinaa na ɔmo de kɔma parliament a na ɔmo de kɔma finance minister na ɔno nso ne technical team atena ase ne yɛahyehyɛ no pɛpɛɛpɛ na yɛde akɔ down parliament sɛ parliament hwɛ no akyekyɛ ma saafoɔ no nyinaa na yɛfrɛ no appropriation bill enti sɛ appropriate saa bills no
at the various ministry departments and agencies now. Now you need the actually say internal auditors say the media be because what any bedi actually normal has say the SSA this can and 1 a day and some internal auditors no near account Casambua Asho Muyem Muda Munfri or Munyedi in a Montanasi Modian say Monsha Nyama Kokoso no Monfam and Nisha Manun to me Kabi. Now saying me to say a Katipeni Rebecca say Aban share and share internal auditors Numkina on Peja Omo. No more to me at the Omania D. Eduma Sampa info ADHA. Monitoring and evaluation being coso. I not necessarily monitoring, but controlling. And Ansana Mube Rezi Bow Channel. I was a bad channel, I want a purpose. And Sikana said that one, I want a purpose. And I said, in a match. After you know, I could say invoices near the Abano. And I tender bills na Abano. I go through the normal process, Nana. And so, yeah, Mamma crime, Mamma, yes, Edmano. And your woman, Adenaba, ya peso source, be Bacope near the Amano. No, I had Bibia or Pebia online. Yeah, yes, I did from 2017. Okay, and yet, Ocasa 2017, Sebecasa say, may I, Niamo. Yeah, every Cronoan or my boys are been paying for. But 2017, and Sikano Muye do. And 2018, and Musaye Dunches and another buy ye in a Muaye drew. Ekako. Until last year, they are not buy a name himself 12.8 no crowd a year. I never buy 17 point BB. Let's just say 17.4 almost BBR. And until I sack back to fish now, I say I need Trinity. There were president I to obey you know. On also ministers are the almost see a baby as or the see. Now say one must signal be a mobile who say, I dear we are going and wants to board the bar. Now say a young petche say ya the beba because Obian throw away Obian Bibian phobia. Nan saying me to say parliamentary case omo chi auditor attorney general manaba no abetire omo cases a omo demand no baby a wakika kodro fa yetika sem ho anko for the ashisho ngbotum ebe yenyante ho popoyi dia eye so sudden say omanye ti o say yetika sem anwenese na krachifo bi e de kata say momuaye huye bi ni ni bresem ni abeyisem ni adiade no mo de wi sesika we bebebe we nyina ade asem ni kote hunu sa abeyisem ka ho na menye ne dan se unka unye beyifu a sika e de ama se fa koye usimidi kwa koye zi ade yesi fa koye ade we wa hu bebi akwa mo fa so aye o mo di wi aye bebre ni se what throw the cause me kwa koto Nissan free Japan oh and also koto Nissan free Japan Nissan you find say 50,000 na wa hwehwe obi was South Africa I say hey hard body Nissan the same thing the South Africa they need 25,000 no asisa begu ha na ye de koy anim auditors ne ba afa no mbe hu say na say invoice we ana car we ni chassis number no anya Japan de South Africa de won say o mo wi ayen Mr. Kote no obi kura ka say auditors no kura to obi kura na ja o mo ye nipa to de bi ya wo traso o bebre kura no a enya de say yie sa every say but until say ye benya o mo so ho asema ka no and net say ye be fa o mo so o mo de o mo ye kron for sa na be found but ye nya omuso de a ana na ehu say because they say ya na me hu say auditor general ko mu kura no e ho na ya na me pese meka because say o disturb judiciary na o what disturb the whole country and e ho de o de ma me fanto nche ba bi now the yenko
other ones no Mr. Wa o le fa che me nenti ma hu se why busy na yenye ne tia sei o man papa ba bi aye kɔ no just 30 seconds yen nyina Ghana ni bia woni ne din komo wo se aban mu mpanifo se parliamentarians no mo ne wo mo a ye de ketase se pro e kankan ne dwirim ho tansa ne bo wo mo pa nanso wonsam a woni ye kan no e ma asam no kura ne se entesa ne twafa ba bi foforo besi ba bi kura o sa pepepe wo hu say na Auditor General report na ba no Public Account Committee for no mo betena sia for 1 year and say no ma kohwehwem enti no next year no ye di sika foforo komo mo no mo di akotuatua tokro na deda ho no enti omo bekom no ye nhu hwe ye nya obi anche no yebenya headmaster bi a wakodi 2000 bi na obi accountant bi a akoye na akocheche wo mo na kese na hihye mu no omo di sika foforo na sa akotuatua tokro no ye fa ni dig hole cover hole so I was say ya na kokko tata wo mo na fe bebe o menyi sika di akohihye mu no na omo e di ahye mu am ya hwe ba tena hwa ma ne ko end of the year na ye call people from near time or music fufura no mo dia kotuatua e kana di da amana na di da ho no no mo sa di bia ka ho isu kura ho kura na nipa no hu se ne to ya beti o mo head twa ja kura to ho se eja to ho enti say na ba no I was say ya ye tata wo mo na ye fra wo mo say hey ayi ye say irregularity ye de ne ba ko press card bra anya sa ye do be ko papa awia wa asem ne mu ada ho emu ada ho ma yemfa wonsie da ase pa na obere hu se enkofo no ye adwuma ma wonti ma yenya ne monitor won yesa papa ya da ase papa ya da ase opani ye ne din komo ye din ene ora Isaka Amunkote we obi a wonim de e won krase mamu na afa nso ho mpunti ho nsam so awia yi mesra wo hwe na se wo bewu a wo de wo so wo pe internet kra wo amere mu ho na wo kwa asie ho no mu a wo de be ya de wo ne abofo be chate a wo de free cloud internet ebi adwuma bi na wo yi afa ne wo bi adwuma wo pa internet offices ahodo schools ahodo sorry no obi a empa internet kira kwa se de ene obi a wokurum aye cloud internet bambo mu nsam nyina nso tumnika na edwanto omo obaye ne simple kra e de ma top high one ye nuanum Love FM na edi hwane mu asempetia of course the feature can wait 0244 601 933 0244 601 933 na waje oso abe heba clinic tano so patrapa new site ho my god my goodness he enubra hahama enua hini ana wono yare kasa wote wotia yare honhum fa ne honam fam enti ya na yenka ne ho asem bebre kura efri se di wonim efom ewa bibiduro mu ayare sam wono eya won tan kasa bebre tie ketewe se na uduru ho no mu a sade mrante ne maba wano yesi ejeje wo so ye krokro ye hoahoawo na doctor na mu gina tade kese no betena ya gwa kese no so de a ene wa wie ka efiri wo namrom kosi wa pampam yare biada nhwemu biada bibia ya opese wo ye wo nipaduan mu wo de wo pekura wo so doctor abem pacho maba mi amenie wo de hwehwemi nipaduam hwehwemi mu yare bia mu bia ka kire me na mama dura me nko obey ne simple de amount 0243 34 5392 0243 34 5392 na waje oso na onim say FID back to school no eno mu gina mu den yesi ye hwehwe awofo be se edunum ne akire ne yetiba mo 1000 Ghana cedi obi amfa moa ne ba ne ade a na aye kama enti wonya akọ Facebook page no pe ne wadi instructions no so de disusa ubon se nyame ye wadom a eduru se ye bonko fo abaso a ebi nyame ya adom na ya bodin Facebook ho no mo na mbasa ya sa adwuma no Fido back to school eye kama papa o mada woro na wie ade kase no ebre wo akosua Sompankomo nyame ya adom afia de die enumi abusua ohene ni amo crunches of mame premier ni wono akasa na betena dwamu no ne counselors ahodo edi nkomodia fa waresem afutusem a chese babia abrabom nsem ye bebo afa babia fo wasembra ne ni ho nkomo wate na beso asene bi na fra homa no 0242 7250 67 0242 725067 and 0208 608563 yentwa shumra yenko Madagascar akoso atie Madagascar mamu upie mu Madagascar manu mu a
na puoye afam wo no marase badwane edema adehye ya ewo Madagascar na puoye afam wo no ya fa ne se Brunele Razafian Siantro Rafa ana wo ye ne se ade asie no hadwen no no Brunele se no one transidin na eye bibi enkuntabuo ya mpanifo bambofo ane apomuden mpanifo de free ho no mo eba etrese enipa maako bese edunan ane akire na yakum wo mo bese aduonu ngwatwe so prepra ye mu odene ne nyina no asi eno adaya ewo Madagascar honum na adise ne trese sabi obi a woye wo free wayira o ma pen so ne fam nya de so mu hunu no na o mo trese wo piem ewo Madagascar hon so a wo mo asabi wo mo ye wo free no o mo wo papa na amanfo susu se etomere bia ya na yeta de wo mo ye nyankemade e di pesika wo mpotam ho nti aka ho bi mampanifo trese nya de a wo betena sesa bambofo ade niema agu akwamu ya wo ma kire se ebi mo prepa nipa be se aduasa miensa de sade mu pra na no din sitie no kyesa wodwene ho ba bia wontime ntiase ebi mo wo ayresabia ahodo ye wo mpotam honom na wapani ya wohwe nipa pomuden ho so ewo mpotam honom aye Tango Oscar Toki na Toki akire se eye nokure de mpanifo de ba bonte no sa pepepepepe enete na ebre nipa nan bia yesusu se sa ofri ya wayira no omubenim ho bie no ebra prosifo ye nhwehwemu no omkokire sa ankofo no na enipa free apoye atoye atifi ne anafo agi bum ekwa police station ho e Madagascar ho kire se sabi ofri ayira no eya doso missing Charles ya doso enti missing Abinos ya doso sade a ene sa ankofo ni pa bonfo no wo mo aprosifo no nya wo mo na wo mo soso no emfa wo mutiri emro twene ne bi se kukwa no beku wo mo no so ku wo ho no mo a na aye ateka nanso bambofo kyerese da bi sade na nipa no esi agi twi nipa bro be se empim num ne akire ya wo bia be pesa ankofo nipa bonfo aku wo mo no a na kyerese wo mo so wo ni bibia ye kyerese gi se wo mo so bom ho ban wo mo fa no self defense ni bi ne science wo mo sane tuo ya kyerese tia gas wusue na mu ni ade a eno ka ho bi kwa nipa bebre no so no afamu atinananom ewonse do empanifo kyerese enya de se wo betoto bambo mu ase kura ewon potam ho mto mbekọ so a aboban kopem se sankofo no so hwehwemu no se ebetodwa se wo mo enanam wo mo sasoma nipa ya ayira mpampi no ofiri ahodo ya ira Madagascar ho no a na se mrakwan so no ya de wo mo abegyina ho wiai yamfa ensem nyina ensi ewa hasei oro asante ye bo a Benedict ono ne samufo pani kuku a kosu asomu a Libya Boga na ya obo ama afia ajewa kwode sofo mi premani akua nyakoa abro no ma chiame nimo Anuachi Dennis, School Fees, Akiola, PK, Resford, Godfred, Dr. Silas, Rocky, Mamija, Murphy, and our face no Nine, David, near Busa, following in Sompa Didier, Muna Boya, Yade, and Samno, Ebro Sabre, dear, Rocky, the darling boy, Nebreni, or the young Ebe Road Mua, na what your mount, Nana, Quabra Casse, a yemitain, a remene. Okosia eji wakwadie buatin. This is 93.1 FM.